honhom sɔre mu no honhom sie so kɔmfo nso honhom si ne so tie ka se bibia si obi so a bibia possess no what you say but different say ono ne de ne ye ne boson na wo so de ne ye nyame honhom asomafo enwoma no etire dunsia tichemu dunsia no ɛhɔ no bɛma wo hunu sɛ akom de ɛka nipa se nipa ne mpa etimi de ne kɔkɔmfo pani hɔ ne ya pai yebetim de aba me odifo joy hɔ mɛyɛ ho akwankyere amamre na mapai akom na firi ne so ba nyame honhom si so a yentimi mpai si yetimi pai anka me bre tama nyame honhom besi mi so na mo mfie dumienu no yɛde me wura mpa bomu nante ya sɛ ebefiri mi so na nka manya kwan ya den akɔ school but yentimi ampai ɛna matena dwuma no ma yɛ dwuma ya mfie aduana ba ko enti Acts of the Apostles asomafo nwoma ne tire dunsia ntem dunsia no ɔsɛ eba sɛ ye kɔ nyame nkɔfo ne kɔ bompae no abayewa bi a akom honhom wɔ no so ebehia Paul ne Silas no na ɔde akom kom hyɛ no ama ne wuranom anya wɔn ho bebree ɔno na odi Paul nom akyi ɛna ɔteɛ mu kan sɛ sankɔfo we ni onyankopɔn nipa sorosoro ni osorosoro nyankopɔn nkɔfo a ɔmokyerɛ nkwagye kwan enti kyerɛ sɛ wo yɛ difo a ɛsɛ preach salvation word to the people me nipa ne nti nyame asɛm ayɛ den ase